Amen. Mumu bibiara praise God. The Nyamitas for us is what the end of watch. Pese ye share asem kitwe bi wo afisu enum. Ni moye aduonu mienu no. Afisu enum ni moye aduonu mienu no. Atifa so se ayerenum. Mbacho making kan se ayerenum momre mo ho ase ema mora mukunu. Se moyema Awurade. Efi se okunu eye ayere eti. Se Kristo nso ye asafo ni ti no. Na one nipadua no agye nkwa. Na senia asafo no bre ne ho ase ema Kristo no. Saara nso na ayere no munye ma mukunu ade nyina mu. Amen. Bible say ayere no nyemre ho ase ema yekunu. Esanse yekunu ene ye ayere eti. Na Kristo nso ye asafo ni ti na senia asafo no ebre ho ase ema Kristo no. Saa na ayere nso yemre ho ase ema yekunu ade nyina mu. Amen. Wase ade nyina mu. Ade nyina mu betimi aye ohia, yare, ahokyere, nyoma bebe betimi esi wa brabo no. Bible say ade nyina mu yemre ho ase yede ema yekunu. Oyepa adwene ne kunu ho. Oyepa emfa ne kunu asem nkosi abonten. Oyepa emfa akohoma ne kunu abono enkoka nche na damfo. Oyepa emfa omo asumasem enkoto abonten. Oyepa adwene ne kunu ho. Na oyepa echeche ne kunu re. Oyepa ehye ne kunu kran. Emfa woni de besi. Emfa woni de beto omo. Nani eje ne kunu ho. Amen. Oyepa wase yemre ho ase ema yekunu. Wase ade nyina mu. Ade nyina mu. Ebetimi aye nyoma bebre na oyepa ne nia odwene ne mada ache ho. Oyepa ne nia odwene adepa ema ne kunu ene ne ho. Oyepa enkototo nyoma bi eho hia esanse onim se ne ma esuku ho ehia no. Oyepa nim se ne mada ache ho ehia no. Amen. Ye pese ye oyepa dia wase ye do yekunu na ye hye yekunu mu nkran. Ade biara yekunu ebeye se ohaw ane amane eto omo mpo a ne kwanse yi eni ehinta omo na ye enyoma ensemfata. Bible say yemfa ebuo yemre ho ase ema yekunu abre nyina ade nyina mu. Amen. Ti abre bia ahaw bia mu amane bia mu ewose ye do yekunu no na ebu omo na yebre ho ase ema omo na ehu se ampa omo ne abusuan eti. Amen. Emfa woni de bebe bia. Amen. Bible no ma yeti ase wase muni asase so nkyene. Na se nkyene da yira ye ne ema ye ne nkyene ewa aware mu na sen na yeto ye nkyene ewa yaware mu. Ye beto ye nkyene ama na ye de ewa yaware mu a ye be ma yaware na di mu na aso Nyankopon ani a wase ye bre ho ase ema yekunu no. Eni kwanse ye nyoma bi ehu ensemfata awarefo se ye. Esanse abra ne yenware ye na yetimi ko be biara ye pese ye den yeko. Na yetimi hye atade bi ye pese ye hye. Na yetimi ebo ya bra bo se ne ye pe. Nanso Bible se obi ware a na chese emra achechire no. Na se ne kunu wu dia na emra na ye den eye fini so. Nti se ye ware pe yakohye emra ase. Wase ye bre ye ho ase ema yekunu no. Amen. Ade nyina mu. Sika mu, ekon mu, ohia mu, bibia mu wase ye den ye bre ho ase ema yekunu. Nya se yekunu ene omo obi ochan na omo ho abeche omo ana yare bi abebo omo na ye den ye de omo nim etwitwi fom. Wase ade nyina mu wase ye bre ho ase ye den ema yekunu. Amen. Beba chenhwe asem bi wo mebusem. Dunwotwe ni moye aduonu mienu no. Mebusem dunwotwe ni moye aduonu mienu no. Pacho mekenkan. Nia onya ayere no wonya adepa. Amen. Wase de onya ayere no wonya adepa. Amen. Nti ye ya adepa ma yekunu. Wase de onya ayere no wonya adepa. Yema ye ho ensombo ema yekunu. Yenwin yekunu da ache ho. Yenwin ye ma ho. Yenhwe nia efata Kristo anamo a wose awarefo ye den yebo. Nyese ohaw beba amane beba na ye de ye ni ahinta yekunu. Wase ade nyina mu yemre ho ase ema yekunu. Amen. Wase de onya ayere no wonya de adepa. Amen.
Pacho me to so na wonya Awurade ho ani so. Amen. Ose de onya aware na onya adepa na onya Awurade ho ani so. Amen. Misho ewose yetimi edo yekunu bre ho ase ema omo. Esanse Bible says say ye bre ho ase ma omo a. Ose de onya yire no na onya adepa. Ti ye besre ye mre ho ase ma yekunu. Emfa woni de ebesi, emfa woni anamon a ebeto yen ewa abrabo ni. Esanse abrabo ne kwan eware. Aware enyense fufu ni akabi ahwe. Ebi mu so ye mu bi so adwene ne se mpanyimfo se aware se oba nya ade a ode ba fie no onya kade a ebe ma de nti oba no timi hwe ade a ne kunu ho enso na eno na oyede obusa esanse onya ka ne kunu betua nti na obo na brabo nioma a ohwe a nka emmo omo no ana nkomo ho enso se awarefo no eno na oyede ohwe akira kwan esanse yese oba nya ade a ode ba fie na onya kade a ebe ma de mpacho yenkan hu se ono soso ye obi ba onso febusuim. Amen. Esanse yese praye ewo ise yi ba kwa ebu na se kabo mu a ebu a yende emu nti yakoka be ma no ho no ose we nti na be ma beja ne jane na ho no de no ede akofam na we na omu ba enu na be honam ba ako satama ya wari ye ne ekunu ai ba ako. Amen. O ese ye ne susu ya asem ho o se ye fa ne ya se ya danfo ye ba ye papa ye bibia o se wona ye de ye ka kire no eni kwan se ye de ya wari sem kwototo abonten na ye tete nkrofo anu nsem se bia amanfo be ka we betikase esanse nipa de onya koka wa asem cho bia ebia na nani bro so wunnim enso obede obema wadwen foforo na nemrem so sister yi pa mo ani enda ho hwe ye kono high levels na hwe enemrem na oba war be mama be ma be show so sister bro ho ase wate mama ye mere ho ase ema yekunu ade nyinemu emfa woni de bede ebeto ye wa abraboni se mi gidi se ye bre ho ase na yebu yekunu na ya mfa ya waresem ankoto abonten a minim se Nyankopon se ne abraboni tie bi obeto ne nchirensu agu ya ware so na ne aye ohaw ne amane wa ware nim no oni Nyankopon bede be ma ne nsa kase nso ama bibia de se oji Israelfo efi nkwaso mu na wo yi on efi on haw ne on amanem na se wa mo anka Muslim anwu wo Muslim asase so a se ne ohaw ne te wa ware nim bia oti asfo Nyankopon be ma ne nsa so na bibia be wemu die na yakase ampa ne dini Jesus ni amese ne se wodo hu nyina be de ebe hye Awurade mu wodo wani da so ebeto Awurade so esanse ono pe ne betimi aden ajo se wodo wure no how wo ma ne nyina ade to Awurade so a one bejo aden afimu. Amen. Esanse wo koka wa asema cha wadanfo no wonim de obeka ukodi nkomo a chense wo obi na se wo pese wodi nkomo eche na enioma aye basa wa ware nim enioma nkoye wa ware nim upo obi a obetimi abo no agi wa fimu na wo pese o ka che na ka che Nyankopon one betimi ade agi wa fi sa enioma nyinam. Amen. Medase nyame onka ho on hwe so abra ho ma asem na dum ti. Amen. Me pacho media ne Charity Mensa me kwa the Apostles Continuation Church International pacha ye de ye chia mako ye chia hyen se kanea ne age se ye de se nchine. Amen. Me pacho ma me hu adwenche e comment na se. Amen. Nyankopon onhyira no nka ho adom nti. Bye bye.